Na abusua anɔpa yi, agya yɛboaboa yɛn ho alezi abutu amia mu aba bɛdi nkɔnkɔnsa de akyerɛ mu a, ɛne yɛkɔ akɔteɛ sɛ Yamfo College of Health a ɛwɔ Ahafo mantam no mu sukuu nkwadaa no ani nnye koraa. Ne nyinaa ɛyɛ sika bi a mpanimfoɔ a ɛda sukuu no ano ahyɛ aseɛ ɛregyegye nkwadaa no a wɔn fii sɛ ɛnni nkrataa mu, yɛntwerɛ no baabiara sɛ wɔasi agyegye de firi nkwadaa no hɔ. Ɛnam so ɛma nkwadaa no kokotua a ɛtuatua so nyɛ asɛm ketewa. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛne ɛyɛ osukuuni baako a ɔwɔ Yamfo College of Education anaasɛ Yamfo College of Health nkɔ nkonkodi nkɔmmɔ. Abusuafoɔ, bra yɛ TV no so na bɛhwɛ adeɛ. Wɔn sukuu fees ne sika a yɛregyegye wɔn nom wɔ sukuu mu hɔnom no, abusuafoɔ, ebi na ɛda TV so. Wokeka de si ani a, na kyerɛ sɛ afe biara no anaasɛ semester biara no, wɔantua koraa no, bɛyɛ 40 million deɛ wɔbɛtua de ama sukuu no. Ɛna yɛbusa sɛ, oho, osukuuni a ɔwɔ ahoma no so, maha o. Yɛ agya da. Na wo ho yɛ? Nyankopɔn adom me ho yɛ paa da. Yɛda Awurade ase. Enti ɛbaa sɛi no ɛdeɛn na mo yɛ de afa saa charges yi a mpaninfoɔ ɛrecharge charge mo yi? Baako koraa deɛ yɛse deɛ computer deɛ. Me ɛyi maintenance fee. Computer maintenance fee. Yɛgye sukuuni biara sɛn? 100 Ghana cedis. Ɛnso school computers nso so ada a students yi nyusu bi. School computers no mo nyusu bi. Asɛe ebi asɛesɛe a wɔn mma students yi nyusu. Ɛna course registration yɛ sɛ 110 Ghana cedis. Sure. Ɛna educational visit. Educational visit yɛ 150 cedis. Ɛno no ɛyɛ deɛ. Cedis. Educational visit no ɛwɔ sɛ nka mmara mu no semester bi a yɛtumi kɔ abɔnten ɛkɔ hwɛ nneɛma wɔ field. Nanso da me ne wo kasa yi students yɛ meyɛnkɔ field ɛnkɔ yɛ educational ayi biara. Ɛnso yɛgye yɛn ho sika. Okay. Okay. Na wei no mutua no sɛ mutua no semester bia anaasɛ ɛyɛ afe mu no nyinaa a mokɔ akɔdi no wɔ hɔnom na mutuatua saa sika no sɛ na mosi tua no? Na wɔhyɛ ɔdeɛ yɛ ne sɛ ɛyɛ semester bia na etua school fees no. Nti no sɛ wobɛka two semester school fees abɔ mu na ɛsɛ woyɛ atwam 80 million. Abe a ɛyɛ aban school. Na yɛ sɛ woyɛ atwam 80 million no no o. Ane o da. 8,000 Ghana cedis. 8,000 Ghana cedis da. Wɔ abere a ɛyɛ aban sukuu. Aban sukuu sese deɛ yɛ kura yɛ ti nkɔ yɛn hu sɛ ɛyɛ aban o sɛ international school sɛ ɛyɛ private o yɛn ntumi hu. Na mo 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 yɛ sɛn o de w'ani bu a wo nuanom a mo nyinaa mo wɔ sukuu hɔ nom no ɛfiri ɛyɛ level 100 ne ɛyi mo mo yɛ sɛn. Eish Dan fakyɛw yɛn nkoa yɛ class mpo yɛ nipa 178. O class a o class a wowɔ no mo yɛ nipa 178. 78. O okay ebi a mbusa level a wogyina na wɔn ahu baabi a woyɛ yi nti okay ei. Yeah me colleagues a me nso me na wɔn wɔ the same level but different eh, department. Ebi class wɔn yɛ 200 and above. 200 and above. Yes. Yɛ baako bi yɛsɛ yɛsɛ log log book 100 Ghana cedis ɛno nso so asɛ kyerɛ sɛ. Oh, I don't think so log book ɛwɔ mu. Ah, eh, number 18 log book L O G B O O K log book. Ah, o kura o nwa o. Oh, log book kura de anka mi fa sɛ level 100 na edi ma yɛ ɛno na yɛ use no every semester bi ase ɛba field a. Yɛkyerɛkyerɛw nneɛma a yɛbɛyɛ egu mu. Yeah. But deɛ ɛbɔ kotodwe mu paa sisi a students ɛresu wɔn ho ɛne sɛ practical materials 500 cedis bi aba abɛhyɛ mu a students nni ho hwee. Previous school fees a yɛtua nyinaa na practical materials bi anhyɛ mu. Daddy. A kyerɛ sɛ ɛnna a nneɛma mu ayɛ den a ɔwɔ sɛ mote nneɛma so ma yɛn no, ɛnɛ koraa na afei wɔn de bi hyɛ mu. Nea ɛte wo nsono mu koraa yɛ practical materials 500 Ghana cedis no. Ɛno na ɛbie school fees no significantly a students yɛn ti aseɛ. Na practical materials no ɛyɛ deɛ ne deɛ na ebi wɔ school hɔ. Da mepaakyɛw yɛnyɛ ɛyi practical materials yɛn use practical materials wɔ school hɔ. So practical materials biara. No, practical materials yɛ use yɛ some course which is PA, mental health. Ɛno no yɛwɔ skills lab a ɔmo kɔ na ɔmo kɔ use mpa, ɛɛm ɔmo thermometer ɛne 1 2 3 bi a ɛwɔ nom. But Mpa me no me so sɛ program a me me yɛ no. Mpa no so sɛ mubu yi. Pakyɛw daabi. Okay. But me me program a me me yɛ sei. Yɛn use that practical materials no bi. Okay. Number 11, practical materials, 500 Ghana cedis. Na, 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 mo, mo busa mo other schools ni bi a, mo colleagues ɔmo wɔ other schools ni bi a, na mo de toto mo deɛ no ho a, difference wɔ mu, nsonsoyɛ wɔ mu? Da, pastor, difference kɛseɛ paa wɔ mu. Ɛne sɛ, yɛyɛ school yi, ɔmo hwɛ Kintampɔ so na ɛti yɛ school yi. Na Kintampɔ ba ɛnyɛ nnɛ, ba yɛ school no just 2015 yɛ na school no ba. But sika a ɔmo gye no da, kyerɛ sɛ yɛsan Kintampɔ ho bebree. Kintampɔ school fees no, ɛno nso mede maa mo so wobɛhwɛ a, ɔmo courses a yɛyɛ no, ɛnoa bi na yɛyɛ. But yɛyɛ school fees no ɛwɔ soro too much, daddy. Nti ɛyi Kintampɔ College of Health ɛdeɛ na ɛda TV so yi, semester ɔne number 2685 Ghana cedis. Ɔno no yɛ first semester so ɔho na waba ne second semester, 1997 Ghana cedis. Nti woka saa two semesters ne bɔ mu a, na kyɛ sɛ wotua 4682 cedis. With Kintampɔfo de no mpo no, aseɛ hɔnom no, wɔn sɛ ɛyi hostel user 80 cedis ɛna feeding 1400 bi. Ah, nti ɛno na ɛhyɛ ɛka hɔ. ho. Ah. Yeah, ɛno no ɛka ho. Okay, ba momo deɛ ɔmo a no ɔmo deɛ te hostel. Momo deɛ deɛ saa nneɛma no nyinaa nka ho? No, yɛn nso deɛ no ɛka ho sɛ yɛn nso yɛtena hostel. Okay. Na but still woka bɔ mu mpo no a, yɛ deɛ wɔ soro too much. Mate aseɛ. Kintampɔ deɛ no, woka two semesters bɔ mu a, ɛna ɛyɛ 46 million. Ɛna momo deɛ, one semester baako pɛ ɛyɛ 41 million. Ah, ne o daddy. Ee, wei deɛ mu di su. Da, nyɛ easy. Eti eti principal, board a ɔmo da school na no, mo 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 asi biribi akyerɛ wɔn, mo maka biribi akyerɛ wɔn sɛ ɔmo nyɛ biribi nfa mo adeɛ ho na ɛboro so dodo? Na yɛ SRC no gu so, ɔmo na ɔmo edi ho nkɔmmɔ de bia ne deɛ ɔmo tumi ɛyɛ ne sɛ ɔmo bie time a yɛmfa ntua school fees no deadline no, which is sɛ wobɛtumi ɛntua koraa na waba school mu ato sɛ ɔyɛ bɛtwerɛ exams, yɛmpa mo, yes, but sɛ ɔmo bɛte school fees no so no, ɛno ne asɛm a ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛyɛ no. Na yɛka sɛ bi a Yamfo College of Health a ne Kintampɔ College of Health a, mekɔ school wɔ hɔ na sɛ me graduate na meba abɔnten a, mo adwuma a yɛ a na mobɛyɛ ɛyɛ deɛ yi? Yɛka sɛ Yamfo College of Health a, kyerɛkyerɛ mu kakra. Okay, pastor, sisi a mi n'o ka sɛ woba Yamfo College of Health a, yɛyɛ four courses. Yɛyɛ BSc in Nutrition, BSc in Health Information Management, BSc in Physician Assistantship, ɛna BSc in Community Mental Health. Nti saa courses four wei na yɛyɛ wɔ hɔnom. Fa ne sɛ sɛ mewie BSc Physician Assistant a, m'adwuma a mɛkɔ akɔyɛ ɛwɔ apɔmuden emu ɛyɛ de adeɛ a, sɛ wotwa mfoni akyerɛ me a, wo describe a. Okay, sɛ metwa mfoni akyerɛ wo a, doctors nketewa yɛ wɔn di doctors pii mu ankasa akyi no, wɔn na yɛfrɛ wɔn physician assistant. Na ɛ ɛ ɛ ɔpanin bi yɛne ne kasa a yɛfrɛ no Mr Elom, ɔyɛ deɛ wɔ mo sukuu mu hɔ? Sure. Ɔyɛ deɛ ɔyɛ deɛ wɔ mo sukuu mu hɔ, Mr Elom? So ɔno ne yɛ kyerɛkyerɛni, ɔsan so yɛ school no PR. Ah, okay, ɔyɛ kyerɛkyerɛni saa so yɛ sukuu no nyinaa kasa mafo. PR, sure. Ah, yɛne ne kasa yɛ no, ɔsɛ school fees na ɔmo gye mo no deɛ, wokɔ baabi a saa na ɛteɛ, na yɛ Ministry of Health foɔ ɛna aka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nye mo sɛ sika no, nti mo ntuatua ne saa. Pakyɛ, ɛnte saa de biara da. Sɛ nka ɛte saa mpo no a, wɔn sɛ ɛyi Kintampɔfo yɛbɛto wɔn no, anka ɔmo deɛ ɛyɛ sei, ɛna yɛn nso yɛdeɛ nam ha. Nti ebia awia yi Minister of Health etie wo anaasɛ ministry no mpanimfoɔ bi etie wo a, ɛde adesrɛ ɛna ade bɛto wɔn anim ɛfa mo asɛm yi ho? Ministry of Health mpanyinfoɔ, sɛ awia yi mu tie yi a, Yamfo College of Health students na yɛrekasa yi. Deɛ yɛsrɛ nyinaa ne sɛ yɛsrɛ mo, sika ho ayɛ den. 3000 ɛne three akyi ɛna etua no last semester. Sɛ yɛtua no this semester, yɛbɛtumi, but prɛko 41 million ne deɛ, Ministry of Health, yɛsrɛ mo, mo ne school no nkasa na ɔmo nte so ma yɛn. Na wei deɛ ano ɛden sɛ sikasɛm ayɛ den. Yɛmaa kwan so nkyɛn just one month interval ɛna yɛba abɛkɔ akɔtua. 41 million wei no. Nti yɛsrɛ ma mpanyinfoɔ, monyɛ biribi mfa wo ma yɛn. Yo, ɔpɛni, yɛda wase, yɛda wase. Biribiara ni soso a yɛbɛsa so afrɛ na yɛagye nkyerɛmu wae. Nyame nhyira wo na mode monto mo ma monyɛ kikiri kikiri wae, monyɛ ne kakra kakra kakra. Mpanyinfoɔ ɛbɛtu mo asɛm no ho anammɔn. Yɛda ase paa wae. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ Yamfo College of Health ɛwɔ Ahafo mantam no mu, ɛna yɛkɔɔyɛ a nneɛma a mpanimfoɔ ɛda sukuu na no ɛyɛ a nkwadaa no ɛne nye ho. Yɛakɔ akɔdi ho nkɔmmɔ no. Abusuafoɔ, yɛde bɛsi mfɛnsi na yɛtutu akɔ akɔkyere tutu kɔkyere akyiri. Yɛbɛsa akɔ so na yɛapɛ mpanimfoɔ a wɔn ɛda ɛyɛ sukuu na no na yɛne wɔn adi nkɔmmɔ, na yɛakɔ atenaeɛ a ɛhwɛ apɔmuden ho nsɛnsɛm so akɔ akɔbusa sɛ nea ɛkɔ so ɛwɔ suapɔn no mu no anaasɛ Yɛmfo College of Health no, wɔn anim anaa na ɛkɔbaa ne sɛe so wɔn nuanom mpanimfoɔ Kintampɔ College of Health, wɔn deɛ wɔn tua kumaa bi na wɔn deɛ deɛ times bɛɛ three ɛne times bɛɛ four ɛna wɔn etuatua yi. Abusua, yɛgu so yɛtoto nhoma no sɛ yɛbɛkɔ atena yɛhwɛ apɔmuden ho nsɛnsɛm soɔ na yɛakɔ akɔdi saa nkɔmmɔ yi. Ɛntuto mi deɛ, yɛnto akaseɛ no so na yɛnkɔ yɛn mu. Nana, ɔmo semester na wɔm how many months? Semester deɛ, sɛ normally sɛ wode toto universities koraa ho bi a, bɛyɛ 4 months aboro so a. 4 months biara na ɔmo tua? Aha, ɔmo tua sɛ sika na aboro so a, semester deɛ wɔatwa aboro so bi a, 4 months and some weeks bi a, bɛyɛ 2, 3 weeks bi aba bɛ so. Nti yɛfa sɛ bɛyɛ ɛnuru koraa. Ɛnuru 5 months. Ɛnuru 5 months koraa. Nti ɔmo tua sika hɔ paa, nyansɛm ketewa ɛdi o. Yɛn na yɛbɛte school ni bi.